Nsuo no efrase a eto na ye ni na ye ni tua ese wodru enkran pompuni mantemu a nsuo no eto bia aya eyiri e de fa wo mo na so se wo ba Kumasi hanum se ya entesa na so no ye wo embia ya maako bia edru honum a anase nsuo no eto a eyiri pa pelele eka bia ya nsuo to a eyiri pa na afia etwam ye hu se nadmo mpanimfo ebedi dwuma so se womo ebeti nsuo ni mo edema womo yese esre ese wonsa beba na woma ba beti mu abra nsuto breyi edrusi na emom no ye ne wona womo ewa hanum se no ebetwetwe nkomo na ye hu de womo efem ba che mo akwaba eba Opemsuo radio Opemsuo TV so yeah no sister me pacho what ahanum se bi nsuo to a ohaw ben na mo fem wa ha to ngaspa na kure asama obisa me no aya na kure kwan so na ha no aye wa ha no nso to a yentimi ntena ha na nti yampai bo no se aban omba boaye na onye bridge way ana gota way emaye na enya asundwe dan yentena ha bi anya sa ha ni nyina nso to a bagi ha nyina ekogi fie mu a ewa ha se no abusan na ewa ha se no nyina nso no egi ho nyina nti nso to ha obi antimi ntena ha nti na aban beye bridge na orlesi ha se no gota na anu no ekosoro ebetima aboa ha nyina ama obi anya asundwe wa ha nti ewo ho no na nsuo no wo se eto na eyiru a efa mahase nyina monnioma sei pa ye nema sei na ahanu fie na ewo ha sei ni nyina bursan we mu nyina nso to a disi omu firfie o omu ntimi ntena fie o nti nso to a sei ye nema wa ha nti disi ye hwe se nso to a na ahia ase ba disi ye pie na ya kwatena baibi nso no etwem a na ewo ha sei no won say abursan na ewo ha no ne nyina no nso to a ne down ho ne nyina disi omu pie by the omu watop no omu nkwa na ebeka fie ho bi enti de na ka che nadmo mpanimfo to so ye da bia ye ti ha ya hu se aya omu ba ne nam ha no omu twitwa pictures no omu ko enso nyende ache enyende nti ache no omu twitwa pictures a enam ha nyina nti yesra nadmo se omu hwe no omu ba boaye na ye nya asundwe na entena ha ye da ase aha dia nso na to na eyira aya na tibia ne te say ohaw ben na wo fam ewa ha sisi anso ne to ana aha nyina jinsu a pesa wo kwa bonte kotu ade na won tumi kotu ade ni gisensu na akoni eyi nyina asana wo pia dem se wo kotu ade ni wetima akokura na wa shufo wetima shufo na oda hono nti nso ne de ha ye papa nso ne de ha ye na mepso nsuo no ato ayiri afa onioma anasa achi onioma na se obi bida ai obetima ye no call them a obetima wo beye wonni dia wo beye gisensuo ni nyina ayi asana wo ye edem kama asana wo no wo ba ye da nti nsuo de ha ye papa nti nsuo na to sa na eyiri a eba mo dem ha ya mo kɔ hemfa na mo ye dey gise ye gina soro na ye gina sa nsuo na to yes asana ye dem ne kama ye ni ba ye de ka bibi che nadmo mpanimfo gota na de mo hwe ye ni wai ye soro mo wai hwe ye ni kakra nti nsuo de ha ye papa nti mo hwe ye ni ye soro medasi pa aha se nso ka bia ya nsuo to a eyiri pa ne ho sepe ene asokore mampon infimfini na sansuo yi udru hanum se ya nsuo no eto a eyiri pa efa emu nina ema wana wo mo ete ha sei omo eho echi won ye pa enti ebe hre nadmo mpanimfo ese won dwumadi a ya won edie a omo tititi gatemi womo edi omani ebe hwemu enso ewa ha na womo abeti nsuo yi mu se ya nsu tobrem ya yedru sui nsuo ne eto a enyiri mfa omanfo ema yente oyene anase arehusem bia ba konso a nsuo to a eyiri enso eye krofro mu impempe bebia megina yi so hwe machi ase ya
gata na wa ha say na ende nyamianum nipeni enya kra emuasi enam adwumayefo a wo mo e wa ha say omu adwuma a wo mo eyenti no ama gata no emuasi kra baby kitwa be na insuo na eto a enya kwan efa enti ebe se na admo mpanimfo nso say se wo mo ekwombia ya wo mo ede aha say beka ho na wo mo abetim fita ha say ni de enya kra na wo hye manim entintinsuo ya wa wo hye amna a eda ho no otimu se ebu oguma se nyame amfa kwan mu na obi nim ekwan na ewa ha sei na obi ebetimi ati akotom na enkwanhia asi enti sanad mompanimfo eba yebehwe mo ase wo mo ebe consider sa amna ya ebu enso egu mi akwa eba Opemsuo radio Opemsuo TV so ye nwa me pacho sese ye dru nsu tobre mu na wo hwe sa insu kese ya efie wa ha insu yi nie mo na moti ha se amane ben na ya mo fam se insu ni yira insu ni yira yentimi mpie nko baabi a yentimi mpie nko to ade enti insu ne de se mo beba betima ma ye lolukwa mu onum nyina etimi yire ka anko ka ama obi antimi ntwa nsuo no enti se mpacho mo betimi abeye hu bibi e de ama ye nsu tobre mu de ye behunu amane ene ne 3 days se to ye se sa eyiri ya ama na yentimi mpie ti we de meslemu monya hu bibi maye why me pacho so wa habi aya na te say insu na yira insu ende yira na ha adwene wa pa especially anyina ekwamu say etimi course na cars no and be nko ebi ma na stopping if ya amunyina amuntimi mpie ni ade ti omo bre wa pa nti ha ne de insu nto ha adwene wa pa na insu no ato ama ayiri sene osi ken say kan ko kan be eye take how many hours etwetwekra maka ekọ ni baby obi wa se toke se pa dia ebi a almost be an hour kra na insu ni ntimi ntwenye aka asere nyina ede ewo sa nti e se usi se opentema usi na wana nti insu ni na we de okọ ebi ato pen oh yeah ebi ato pen ebe ka me shaya akra na ntimi nkofi me che akansa last year not mo for beti sa insu imi this year so abra ye dru nsu tobi mu asembe na wo ka che not mo penimfo asema me ka che na mo fo ne se o mbo aye na ja o sa meti nsuo ni man na nsuo ne to antimi nkoye ma o so o moti anso mo so ento mo nti mo aye special o mebo aye no enti abusha for se ne sika ye no se wo be Kumasi hanum se ya imbia ya kakra insuo to a etan yiwe no eno na nya adaje akọ bako enti ebe hwe nad mo mpanimfo se aha eye airport runabout ene ho mia ya ye ko ye ebe hwe se senior musi ye no last year womo etake say initiative na womo ti insuo bia ne gata bia mu no this year so sanso na ye hwe womo se insuo tobre mu womo ansa amba ye moa omanfo mo ha say womo ho chire womo enti ebe hwe nad mo mpanimfo se senior musi ye no this year so omo nya ne sa pepepe na wo na womo etete ben insuo ho no womo ho ento womo mama yakọ hwe gemfo a Sunday ni Opemsuo radio Opemsuo TV